Abusua, sɛdeɛ yɛdii kan hyɛ mo bɔ sɛ yɛwura Ɔsantehene ne Asanteman asetena ne ba na wie yi a, deɛ ɛsii bi amanneɛ kwan so no, yɛde ho tɔfa bɔ mu ɛbɛbrɛ mu. Amanneɛ kwan so no, Ɔfensomanhene, yɛwura di kan gye aseda a yɛdi kan de ato anim sɛ Mampɔn Dasebrɛ Ɔsɛebu nso ɔtɔ so 3 Rara hene, ɛna afei nso so no ɛyɛ Asante Akyem Dwansa na wɔde wɔn aseda baeɛ. Aseda no akyiri no, ɛna yɛwura ma yɛfrɛ Ɔfensomanhene ɛne Baafoɔ Bantamahene, ɛna wɔde akyiri asɛm ɛde bɔɔ ɔhene. Na wɔn nsɛm a wɔde bɔɔ ɛna yɛ mmienu. Deɛ edi kan no, ɛne ahyɛnkafoɔ a wɔn de wɔn dwuma firi Kumase ɛkɔ Sunyane. Na ɛberɛ a ɛyɛ frankaa ho nsɛm no a n'adɔm ahene kɔka ho asɛm no, ɛyɛ Asanteman frankaa ho asɛm no, sɛ ahyɛnkafoɔ a wɔwɔ Asante anaasɛ wɔwɔ Kumase a wɔn de wɔn dwuma ɛkɔ Sunyane no, sɛ wɔn kɔ a, wɔn duru Abisi mu a, na Abisi mu mmeranteɛ no bi akyɛ wɔn sɛ wɔn anyinyi Asante akadeɛ ne Asante frankaa na mfiri wɔn kaa mu a, wɔn mu wɔn ntwam. Nsɛm ne baayɛ no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ Ɔfensomanhene ɛtena so. Daabi, wɔhwɛ ɛfrɛ otu ho anammɔn ɛfrɛ Asanteman, ɛyɛ Asanteman ɛyɛ kɔmisa, ɛna afei nso so no Asanteman ntam kɔmisa, ɛna bambɔ agyinatukuo no, wɔn frɛ wɔn nyinaa hwɛ sɛ deɛ ahyɛ aseɛ no ɛbɛpem hɔnom a ne nkɔnkɔtoa so nkɔnkɔfa ɛhaw biara ɛma ɛno. Nti wɔn hwɛ tu ho anammɔn ɛma sesei apem bea a wɔn hyɛ aseɛ no. A deɛ ɛtɔ so bio nso so no, Heal Kɔmfo Anɔkye ɛnam yɛwura Ɔsantehene tipɛ so da yɛpa nsa so maa ne baeɛ no, na nsɛm yɛ huhu nsɛm bi a na CEO a kane CEO ɔyɛ hɔ ma Kɔmfo Anɔkye no, ɔde ho nsɛm bi ɛba abɔnten a yɛbɛnya bere atena ase ne yɛde saa nsɛm nyinaa ba. Na ɛho nsɛm nso baeɛ no, nananom ahwɛ asiesie ama sesei no wɔn gu so a wɔn ka deɛ, nanso so no sɛdeɛ na yɛhu sɛ nka ɛresɔre yɛ no, ɛno nso akɔkɔda a wɔde ho nsɛm nso ɛde bɔ ɛnan sɛ wɔn ɛɛ sɛbi yɛwura etu kwan no deɛ esi akyire no, ɛho amaneɛ anaasɛ sɛdeɛ nsɛm no sie no na wɔde to yɛwura Ɔsantehene anim. Yɛwie na yɛwura sɛ nneɛma a wɔbaeɛ wahunu ne deɛ wateɛ no nso, ɛno nso so wɔde to Asanteman anim. Deɛ korakora no mu no, Kyeame Kofi Nti ɛna yɛ yɛwura Kyeame mpanyinfoɔ ne baako na ne ho baasɛm ɛberɛ a ne yɛwura sɛ n'Asanteman asetena etwa to ansa na yɛwura kɔgye n'ahome no de nya ase maa hene ɛbɛbɔɔ ne kwadu sɛ wɔbɛyi ne hemaa no, yɛwura ntam epie mu. Ntam no nso mu adeɛ no, ɔmo ayɛ de ama Kyeame Kofi Nti. Kyeame Kofi Nti agye ntam no mu adeɛ no atena so a ɛma meduruyɛ. Ɛno nti wɔhene mi yɛfrɛ no ɛma ɔbaeɛ, yɛayɛ mu adeɛ awie. Afei kwadu a na ɛba ba na kwadu no yɛ mako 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 ɛyɛ 5, na yɛn sɛ nneɛma a na ɔreyɛ no hɔ no na ɛdɔ.